Brekumanhemaa na akosua me ya hene enam ensembia nkofo keka so de saafo ni nyina agya nanom atrankonya na nanom nkonya ya ewo Brekum ene sei nanum ho ne yete se adehye ewo Brekum ene empanimfo bi atiasi montene so ye kire se Galamsey ana won ye nam sebu akwan so ese nsuo ene ajapade o Brekum no wo mompe titiru ene Senasehene na no Senasehene asembe bo mu wonim se na ohene no eni abre si ne Brekumanhemaa ka se ono so na yekontiri edimo Brekum na matankonya no on na ye kontihene de mananom atankonya Brekum enyina na wo chese na hima bi so hima bi ma no hono mo a emise ho menasepo bi ehye hono mo a enam so ama wodi dom no anim wo mo chese eduru ba bi kura no park mo akwa demonstration wo so no wo mo nya ntie se Brekumanhemaa amom kwan amom ankoye no park no so enti odekwa edu bo Brekumanhemaa se wo ka ho bi ena yetu Galamsey ene ho asem kodaye na echirei ene ba bi hu se ya chi abrantie bi a oka Galamsey ne ho na ansa na no yeni kan konkotie ensem a Senasehene edutu dwa wo kasa Brekumanhemaa ena amom kwan ama wo mu etu Galamsey ewo Brekum no yentra ho Manhemaa no nya ne ope. I want to be frank with you on na shisha ase na o yes anoma no ma we o de ma kwadwo fufu na wo se Manhemaa sa na ase o ka ho Brekumanhemaa o ka ho na akosua meto si nesa yes whoever the comfort let him wait. Ten years so yan Mrs. Anna we aba muto be daddy ade e koso no anya fe ene say Brekum Traditional Council e wo ho a se bibi ni se even se obi kra na person to Galamsey a de ba Brekum Traditional Council na Brekum Traditional Council hwe na se ba bi eturu no be boa yan a ya pene so se bi sa se de ba ya na ya na e wo ha yi mpanyfo e wo ha na e wo ha yi obi anfa le te bia ma ha na se bi Pinterest ase da ho kwa na ho kwa yentra ho Manhemaa no nya ne ope. I want to be frank with you on na shisha ase na o yes anoma no ma we o de ma kwadwo fufu na wo se Manhemaa sa na ase o ka ho Brekumanhemaa o ka ho na akosua meto si nesa yes o mo ka ho bi o ka ho na no evidence no ma be bra wa ya only evidence and no press conference bi o ye no bisa se o ni kwadwo fosu no se o ni na nanam kwadwo fosu no akwaba radio no akwaba radio no hwa no ye nkura press conference bi say o ti anti Galamsey nipa na kochi no de ba himfie ana de ko police station enti de wo kan nyina say na akosua ameto so miensa acha Galamsey ase ono na de asase ama kwadwo fosu o ye sa no ye mba no kwai Brekum ba hene be pese meti ase say so ohene ni ho a ye Manhemaa na hwe akiri member Traditional Council no hema no kan ho ohema kan ho say wasesa no ma nyina abo no bo ana opeti confusion mi ankasa mikrom Senase oso obesi himama what be that no ade o ye sa no de kota nso no oso okosi hire abra ye wo divisional chief a say so kan ho o ye hwan o ye Manhemaa who are you onye obia oso ni wadaru mo na mami wadaru mami so onye kakra we ebusua enti na Senasehene ena yete ne nka no video ye da so yi eya branti a wo Galamsey site honum bi na Hemaa ne mpanimfo se wo mote se Galamsey bi ekoso baabi nkofo bi hwamna mu ya wo mo etu Galamsey ni bi nam so e mo Hemaa etu ne nkonyo sofo ni bi ma wo mo koye ena wo mo koye a branti ogina ho yi ena wonom eso ne penchi a wo de ba ahemfi a yetototo na no wo mo busampo se yesi ye ne ye hyem se muntu Galamsey no na anyam bia Galamsey no mohunu yen mohu so hini bi ye ne wa hanom munim yemu bi anase se no so da bi na Hemaa na minim no kwa social media so na medie hu no na mihu obia no obia so obia ni ahemfi anom a mama mitumi anase kwan no se minkotu Galamsey no na Hemaa kasaye ho na mpese tie ne yipa na ninsem bi okan no eto asum yipa enti nkofo bi de ho yawo sasante na woba no ho yawo nya de na afore ne mabebrebe ya wo mo de ha maame na dwene na so o se Galamsey no woni be se situ no mpo yenti de na nakosho am ya hena ka kire ani die kasa ketua bi mesramo sese no mra ye wo mi e mra ni ma bi wo ha wodwene ho a wonte ase mi kura Galamsey no mi nse de besitu no mi hu Galamsey no kura bi da na me
Shantana, my bed to Galamsey, Nanchiremano, dear no mobile. My country, that's how I'm on my sofa to say. Say, bet to Galamsey or her. Nasa Bejiska. By Arabella to Dura and Shumbe. Masana can't almost say. Say, bet to Galamsey no Kuruzua. Fiance Yakura. Na asase ne ye bedua bibia wo so a enye yi asase na bete so no e man hene ne man hema asase ne bete so no na bia ba wo no bia wo ne o hye na se be hye nsapo hene ase nti ade a be ye no emmoa wo mo me frefre wo nyina olma matio ne de be ba ha nti ekofa nipa ne nyina ba ye ye ba ye ne chese ba trase ne ba gi hu aka hu asema bobo hu nsem nyina e ma me chi wo da dua no kura no mo nya den o mo ntua ye enu nti no memempe Galamsey no ma aka Galamsey no ne e ba ye o mo nyina kire o mo na o mo gusu a sese o mo ye Galamsey na sese no me no ma ye kom da fri se sa yi tantamfidie no so no nya ho no be di hene nya ho no be di hima me uko jina ka asama me nkasa kura me muya me nkasa ntiri me bompa ye se nya me ene nana no me hu nipa kura odi sa djuma no eya mo masofo na ne be di sa djuma betu bade ye me ne ho hwe me ntu Galamsey me mabia ntu Galamsey bia so mama ni ze o tu Galamsey mo hu se ba ne betu be de baba ama ba chi ma chi be de bia bentua be nyantua ye be betua ne be nyantua ye ah ba twitwa boa be jeje be oluma ma ti ona ne bia ni mo de be ba ha nti ba mo masofo na ne be di sa adwuma ne bi se nkuro na atwa be ho ahia no se bi be ba mo masokra na se roba na ma na kwane a onti bi mudom nti e ba ne be di sa adwuma no enu nti be de ba ye no me se o kan no kora mo ba me de be ma mo na ma asra mo na mo agyae no ofi se me ye ba kan ne a omo ye no so enye ye bisa no se so toto papa so no nti mo fa no nko na mo nko bisa no na ni pakura no na ye sa adwuma no ni obeka no no ma bebo mama ne unse bisa me na pesa bisa sa krache uni me da uni me social media na de timo mo gubani masisa mimi pesika media menya nkonta ma bia o me pesika media menya nkonta ma bia wo bedi sika na bebe bisa wasem na okatrama na ngonum ammoa eye ne guase ye se betu ne ye ni kuro nga bia nya adwuma ye ne ayi bia ne ye se bia de bedi amana asem ene nka problem ni hu na kwana wona hwi gu bia ni mase wo kuro nga se me a me ye manhema no me nsan pipa ne me trim pipa nti se hwana de mam se wo yesa eka aka police fo no nyina nti mo de mo mfa ne nko na mo nko hwehwe na ne yebesi bia no mo masonte mo kwa no mo bisa de pa ma ne nka no kora yesa be do be kasa police fo no kora mo ne hu bi ana waje bibi because nti me da ma say na me da nyankopɔ na say na nanom nkonwa ene asuo amoma ene asuo brekum ene asuo kura ene nanom nkonwa amaba hu nipa o yesa de no na me sansere asuo amoma se nipa ba yesa no nyina asuo amoma nyiba nyina enfa bempie asuo brekum nyiba nyina enfa bempie se nipa ne ye ba so ye ba ma owuram se pe asuo no ma benche no medam ase eti na amane no eno no na nanansem kan no ba ko a na ebokotodwom na o kire se wo hwe se de akanfo ya mamani amane na asante mamani amane nsitie no a se Brekumanhemaa hini ni ho nom
na almost so na hema for no ye ma kwan so omo san krata enti ono na ye ma ne kwan ma ne san krata ntwa asase ma obi na be ye den na otumi asan krata ase obi nyi portion we emfanye Galamsey enti obusa se hwan na de sa honom no e ma nipa ko a oye sa honom na nam so a wode woni a eye sa de no eja ni nkonwa eni nsuo ya ewokuru no bisafo eni nyan oma ya ka no a amna ko ka de yese se woka e de agu wonom so fi se ato da bi na yeyiwu na wankasemu a obewie no ni ama opo na obomuta so esan so Senasehene no ade a wonim me the past wo kasa no abrante ni bisa ne se wo evidence a kire se Brekumanhemaa etu Galamsey na se wo hye Galamsey na se bi na wotu wanya anu ye papa bia amfa ama no na smo kan ye enyina ne se se ekoso no na ye demonstration wa ma ye kwan ama ya anye na wa ma ye kwan e wo park no so na afi so ye ade no onu krom no hu bie nti no ye de bi ye nka ne sa yo kro bebrebe wo honom a ade no ekoso na so no to da bia na nanom no wo mu ehunu mu no mu nim die no edu ba bi tira bi so bambofo mo honom no wo mo ye dey aban no akra to tax force ahodo omudi djuma e de fa sa asemi ho still eguso ayede ekoso enti no enye se da kropa sorry ya na Galamsey no wabra timo koye demonstration no basam che se bi enkoso biem ana eni honum biem ana edi se wo su gina ye bi wo to na mo bi na ohima wo krom onom na ose won pene so a eno nche se de mo ye no eyema no anaso ofo aso nemom no ekwan abefa so de aye no bia na ye pa na so kwan onam so ode ye no na bia ntwa yi aso demonstration amba be ye no muma krora no hu se na ye be demonstration na na sechena e de atia wo na se ye de tia obi na de ba kran pon demonstration ne ye bambofo na ma mo kwan se ye di mochi munye wo hu enti se bebre ho no mo a adibo ha mo ya munya abotere Senasehene no onu ankasa ode ne ya obi ne niema bi ne di animu a wogegye mu gang leader odi animu a wo keka nsem eye ne nsem ekoso oni kurom honom no e na ma nam so wo ye sa niema no na so no kan hu se de wo ye ni nyina chi o pre ye no ya sansi ohima so wo kasa wo se aprabe se hima amame wo besi so de ama ho fi se abotere ne ntiase ne hunumu a wo so nya abotere hwe no mo nhwe no kokoti ne aprapre sa ana mudidi djuma okuro ni so wono ana mu accuse ohima ana mu accuse ohima ana wo yesei ana wafa kuro na bonebo ana wo yesei na tine beni honom na ntikuro ne nampan bibia susi a waje ne ma bonebo eso tsanum de beka sa asede ni hima okurum ha ana ye ntenenka ana ye nyese nto no de o de kono so a enye yie na oba okodrufo otumi mankofo no mapetechekota social media so keka de omope o top pressure mo ko focus on social media so ekoburu ekeka egu omho ani ma ase mutumi no ohene ko enfie sei ni wa hwekro na bo ho ba ebedum pempen so yi ena se ye pehene wo Brekum a enya mo na be kire kwan fa so Nsihene ena enya mo na be kire da ye fa so Nsihene kotoko hene na be kire omo na be yi na omo de na koche kotoko hene kire da omra me so an fa nkire no entina no mo nim de omo ye ebre ne nyanso ye ne de obi antumi nkire de ope okuru ni so ohini ne honom ena ohini ne honom ena ye pe ye hene ne ye se eya mamre ne amane eye system ena omo nam so eya abotere ye to ye bo ase ne ya dosukwa roremu ahwe ya pedeshe brantie yie na sebi de mo ye ne munsem hu no ye pe de obo betumi atea mo ye fiti prekope enkonko Nsihene ye mo bi mfini de mo bon wuro bi de mo emeche de o se ye or in the name of say person ye nyina ye kan ye ho bom sa abonofo enye yie nda mo hwehwe no mo nsa so beka ye mo hwehwe no mo nsa so beka bisa na ahema de ni nyina agya nti wa onnim na eye entro na ogu ne ho fi no de agya ne nkonwa ne nsuo wa wo so betu Galamsey ho no mo a won so no nim sa enye na de gu ne ho so fi no eno so ne onipa ko so no odi mu nyina mo agya enti na Senasehene ne won ye kaka ho de mo che ne de enko ba bia ewie o social media no so no social media onom no enye ho no odi na agoro enti yo hena nim se honom na odim se o de kan gu ne ho fi wo ba keka nsam ne ade a onipa ko no wa na sew enti nana akoso am ya hene ne mpanimfo so so ate committee ne Galamsey eku a o metum so sa no ma hwe na Galamsey no o metum abra se bibi koso na nya umpa o tenchen so ye demonstration de atia how much more no hima no no to no bibi boni isi no so na eba no wo no na hwan no ku no ede na koma so
Why na fight Galamsey no why no kro no ehia no pa enko mpese Galamsey be sen nsas wona ye kro no ra enti wa wote nche kwa pa wote Senasehene ne kwa se ehia wo na ono emu no ono hwe ni nyina so no nde ehia no enti na wo se motombo ase oni eme bi ho anya mbetumi accuse no mbetumi akatwa ntro bebra ato no so ne de ka konwa no ho ene de ka ho nti ono de oni problem kwa ni konwa so fo na nanom nyina so ebo na bebia ye say boy no omodu no so ma police ehwe de omba ye bia nti na busua de cause social media so no moti atua de ko jan kan se bebrebe no ehwo awie ni nyina no na ahema so abeka na de wom de ato edwa wo kire se Galamsey no so opesika adia enye bi ni Galamsey ehun sika ompesika be die bu ho akonta Galamsey ehun sika be die wi be se ko bu ho akonta bi wo se sa akonta no se sika na die sika opepeso odi wo enye bi ni sa Galamsey sika no nti dem ko fo kika nyina na be sere motia mo montungu Brekumanhemaa na kwasua me ya hene otoso mienu untu Galamsey onim Galamsey ase oso onim koyam mfa so kura tu no na ye abotre ne fa so opese obi jaya de obi ye bon na pese o jaya wo kwan ye fa so enye kikiki kuko ya no akwa bro no akwahiwe akwa dabi eye process o mu nyina so hye na de hye enti sa wote Senasehene asoma nkofo bi akwa koku na kama sabetra be kansem se de na no bi ko cherema su a okoye hotro kan no mu a mo ho na mo se mo mpe no kwampo no okọ ho no ma obi hu kokan mo na mo sa ba be ka che no ese bi tu no so sa wande wo so wonye sa na de hye no o mo da na koma so nti won fa nkofo nko wonum kokungum wo mo da bi eya abotre ene wo so mo fa so na o mutumi hwema bibia eyiyi wo honum ti na de ewo mu a ye de ebre mo no medin de ate 7 kwaku aha eye ADUMASA TV yedamase se da ne da nyina amunya bre na mo hwe yen yakra mo